Yeah, ɛyɛ nokorɛ o. Sɛ mpanyinfoɔ ka yɛ mmoa. Hwɛ, aboa bi bɛka wɔne ɛfiri wo ntoma mu ma w'ani na wo. Nea wɔne ne kɔ a wosi wɔdɔ wo no keewe sa na ɔde deɛ anyɛ n'akoma mu ɛna ɔde ama wo na wone wayi w'adwene mu. Hwɛ, wonim nsuo bɛtɔ ɛbɛfa wo mfakyire w'ani bɛba wo so na woda naseɛ atu. Hwɛ, na no ka yɛ aboa bi bɛka wa na ɛfiri ntoma keewe ma w'ani na wo. Hwɛ, yɛka yɛ nokorɛ wode w'akoma bɛma onipa na ɔno nso de n'akoma ama nipa foforɔ. Saa wiase ne ɛhu a mom yɛnkae. Hwɛ, nea wo so dɔ no no wabisa ne yie ɔde n'akoma ma nipa foforɔ keewe ɔno di agorɔ. Hwɛ, atetehuo mframa nya mmaayɛ a yana ɔda babidi na sɛ mframa ba a ɛna ɛbɔ ne firi wɔde ne kɔ akyiri saa na wiase mu teɛ. Yɛka yɛ ankaragye yɛka yɛ anka mentimi ngye ne da biara da sɛ ka bɛtumi asi ne si anka mengye ne da biara da kewu. Saa yɛ nokorɛ. Nsuo no a aweɛ no wonya nhyiri a wonim sɛ wobɛtumi abu afa so kewu. Ɛyɛ nokorɛ. Wogyina nsuo mu a ma w'ani na hɔ woahwɛ yi wobɛhyiri ɔde wo bɛkɔ wonya wo bi no atim agye wo na wogyina ne kɔɛ mu. Hwɛ, yɛtete mpo ni ɛne yɛbɛkyɛ kewu yɛtete abɛteɛ no nso na ne kyɛ ado no ma w'ani na wo aboa ɔwɔ ɔnka wa ɔnwene ne se nkyerɛ wo da. Nsuo nya wɔbɛfa wo no kewu ɛyɛ ne yɛnimu apepere agorɔ. Mma meka na mentie me ɔbanyansafoɔ yɛ bu no bɛ yɛnka no asɛm kasahare fanta manso yɛde baabi a